Asantemaso TV. Yesomosompa. I find my money na haya mama kwa ba Asantemaso TV. Na watche ayi yo barma sumadi sacha taso mienu Kumawumanhene na watche ayi yo Kumawumanhene de sha so no ana ada etwa kwa de ayi no nyina e sha so ya de so ana mo e wo Kumawu ya de e sha so enche bia barma chana bo akwadua Kumawumanhene prempre abada paka mo na wa pie nya de dwumade ni na kwa sha so Kumawu school park ntika ya hu Asantemaso TV YouTube like a shama for any other comment section. We are subscribe and my not just said you made an atos meeting a sweetie nana dankwa pray there nana and our fro papa come on bema so me this such so me na you no na watch him one na yeguswa ya de shasha so pani for so you made no I say and I know that question ya bo so me ya wudi ya na hini what na watch him one and I na ne kwasia da ne twada so nyina wo ma na ma konfo kwan ama wo komye ayi muso ne asabia afi kwa ma sunsun no na mfamo ne de na ma konfo ma etese kwan da wonom so de yi no ahyehyɛ so ne benada eso so wato aso wada nso na mo nyina afa wo kama ana nsefa kromu ama wiase nyina hu se akwa wonom ani abre ya wada wato yi no so akwatena ba so ya yie no Piesie and I'm a church young so I want to know what Chimu Juabenmanhene and I some catwa not in your Abba Juabenmanhene Asantemaso TV. Ya resi ya didn't you know about some more. Bibi Piara, I see what Juabenmanhene Mupiano, Yamo so and so on. Ya didn't you know about some more. Many a money of so I'm a woman said Juabenmanhene in your SCTF. I'm many a money at the end of the cry, and I answer so many I would pee, and I add the go. I will Kumawu, I away, and I usually I see I say I did a munchamunana about some more. The Yabia, I was here, Chairman, saying, Yabana, I didn't know Munchamo about some more. I'm on to me at Sasia. Bama, Chanel, Kochia, and the way you Kumawumanhene and I celebrate your phone. Come on. I say, I said, and Nananom, I shall according to Swano, some say, and if Papa, and I remember what I would be, and I was now, if I come with you, I may be there. I'm so ready to meet you. The answer is be a better than Pennsylvania. They are judging at show I'm money there to talk to us a cry. But what kind of first you be a year was Santamamo, Uncle Babia, you know, Uncle, but he didn't swap, the you are, and you on your church, and they are my one. I don't see yet what they can add that I fight, not in an Ayuan and Cassasso as a church. So, said, to me, I will come on. No, what up? Barma Chaneboa, Kochia, and Premprey, Kumawumanhene, and a Sabre, a phone of a kind come, and then I acquire you. I said, when an Apadian of Paus and Panania, Papa, and your bread, Sacro, the Murphy said, or the Boca Sebi, and to the Patitubia, Sabe, with Jimupa, and I went to your hawk every way.
Also, me and now watch a year as a church. So I'm many pea and I want to make you a moo. Nina, we have a son and another one. What do I have a baby? Nanam, the baby been on our church. Come, Mamma, what I check one and answer them. You better be Naya be some at church and there are some more. You know, I'm more about Santa TV. Oh, Mejoso, Mammy. I froze so Jim Dionson is saying. Really a framing brown paw by me, Cafe Free Kumawu. Now, when I may be all about, knowing my wife, a party, a friend is saying, about pass 1 point, Kumawumanhene, and I had the neighbor. I had them crowds on a Nananom. The better master, papa. Nana Kumawumanhene, and Nana Fano, come on. War burn out and our fan, who said, Nanny Apre, papa, Nanny Apre, if he said, a Fatian and a fa, and they will have say a DBA and a Nimua, now who said, Anopa, and Nipra, and
abaho Nananom ka hu mpo so wonwi kra na ani abre se krodam every say ne ba kra kopɛ na ɛda fom yi na sesebe ne ba afini nche ekwana ka wono nko ade a enya ne gisam kra ayawra wosam kase ɛde ɛma nana anaso ba hema ayiyo no hyehyɛ na ne eguso a yɛde somo no adua na abusua ayiyo na yɛde hyehyɛ so no bia so wo kwanya so ba abɛka abusua yi ho no mo yɛ ayie yi ekra ba ma so madi sɛ choto so mienu chekakra enom na twi sikasa na chasa fedia mamre ne amane no adimu sɛ sabe nana efiri mu no watimi ahwɛ akata na chi kwakra ma bibia so timi ayeye kama Yama me no bi wa ha ya no mo ho so afade ani no mo atwetwe na mfama Baba Santimanso TV Lejiwa so me jiwa mu Ma me passion ya fro say ya fra me nana abo ajewa adom mana mo wa amane ya ba pani Oba pani ena mo ho fai aya soronko ya sha yi wiase nyame hunu se mo afa mo ho sei adantina na mo afa mo ho sei ena ye ni abre ena na ja ya wo kon samade ye ni abre dodo eno nti ana abusua ya de ani bra sha nuwai eja me ya nana okone crèche na mo ho fai ani de agumu komu mo de bia sasam ho ni ade na se che o me ne sei ase kire ne se so obrempon bi wu se ya na o manfo ye ni abre eno nti ade hye abusua no ya de ani bre abom twoma e je se ye ni abre pa kaja yinsu ekura ye be ma dumadia obedi ma o me e je se esie ni kaja ni aseda eno nti ye kura kaja na yesu eja me nana be ma asuma edi se choto so mienu na ye ja ne kwa yesu eja me sa na ase ye kire na be ma asuma edi se choto so mienu Kumawumanhene na wo free mu free shadow so enie ade na betimi aka fa no be ma de se ye ka be ya fa be ma ho a ye ntimi nka ne nyina anwie be ma no wo akokuoduro na wo do e ma ne manfo be ma na wo ahofama e ma nananom atra nkodwa be ma no wo do so nkoma mo man enu ti na be ma de wo si agina ye pa wo hyehyɛ ye papa sɛ de kuma man e be kɔ e be nya mpuntuo na ye be kɔ yanim e wo mpuntuo kwan so na ye be do asa papa for wamo afadia wamo afai eno ma chemu amaya unu sentia wano matina fa wo sa mama ni amani ade wano ani abre na wa ha o chasa abaye kra wano me ya frano kecha Ayekese kecha de aha eni esie eni aseda bia o kecha esie ni kecha eni aseda ba ma aja wano mo ko ye free shadow swini na wo ba kwambo we chi no wakakai eni ama papa Barman so madu search eja na ho dia na osafata se wo su na wo cham no amamane amane akwanso ana adwumadie no ayasoro nkoche aidane mu nyina adia ya ye nyina na ana amamane amane hodwo mu nyina no so no ye bebisa bisa mapemu nkyeremu na yetimi ade asom ama adwumadie no atimi aye kama Abai mawadama emu akwa ba Santimanso TV yeah we didn't dey fear the control wa and then na corner that for me and then nyina betana na hemachi na ebeda wase papa na Barman so madu search na free mu free shadow so ne dey na betimi aka fa no oh na dey what you say no ye nema bebre and then money dey yentimi ka nanso no yanya na churukwa kotra bema so abesina na empty sending na na bebe ebada masa papa yaguswa awo ayiyoyi ase Ayekese amanya hodwa etwaguo no yebepemu enchemo ni ade asomo koso aka Santimanso TV YouTube live like Juabenmanhene shama for front shabi you had one channel for comment section we are subscribe you Juabenmanhene afa amaya na ma hodwa ba de di yakase yaka yenwie yakase yaka yabaka yenwie Eda, nanu ada mai mu akwa ba Santimanso TV. mejemo so aburu. Ana ya bada wase papa sada wase aje ya fa usui. Ayiyo ye hunu se woba. Ade atwaka ana ewo wone eye Kumawumanhene no entem. Ya nuafo. Osumija kwa mai Kumawu agogo.
tie nyina yɛ nnuafo tie nnua ho aka o se me ba na me beja tie nyina yɛ yɛ ni se de se na ba ma so medu sachi a wacha ye ho ekoi ade na betimi aka fa no me nem ne papa fi say na mo US but ye busuani no ntimi na otu champion wu ye no on ye be fa ne ma ne be di akonwa na ne so e di papa obunipa okasa nipa ho te sa na minim fa no na me na otu champion ma ne nyina so ye no mu nyina ye busua ba ko ye nyina aka bo mo abusua enti ye to otoba ye to agogo ya to Kumawu na kwakudu awohene no ma onye otu champion ba ma onye to so no kwakudu ane ba enti ye busua ba ko no di papa se ne ye nyina aduana fo ye ni papa ne sa na no so tie nana ya bado asa papa nana awogo mai ma ani ye no atwetwe enkoma no wono so aka kakra wonim afa barima asomedu sachi ho ama yetime ate anadai dane nyina no aye barima asomedu sachi to sumienu neta Nananom aye amane amania etwatso kra ade amano na cha se watime ajam no aja no ho kakra kama dwumade no
Nananom akwa Abamra Santamasu TV. Mejo also era. Me bacha ne afro say. Chamia mwako. Ana bacha ohene be na be. Asante ati bompata manhene. Eye berma safo twirebo akodua. Oye ni nua berma eye. Onua pa na ebe. Okay. Entafo mienu. Ata panyin ane ata kaka. Ana eye ya fura. Papa yansane na na chame enso ayenkoma no eso na wo ka bibisa na enua pa ene no entafo mienu ata panyin ene kakra panyin ni kumawu ena kakra ene bompata enti se enya so oya duana ni nti na wo ba oba se ni nua panyin ye na yie nti na wo ba enti na ani baby so esi da na entafo de ba ko timi fa ko na ba ko timi fa ko se we santa fa de ko se ko ba ko so asante amamre de ye ntontwene ebrenti ebrepa wo mu a eyebre na wo sa me de kirem ebrepa na wo sa me de kire na bra ye de kwatra se de ayemrika na ka me kire wo mu ye e ma wo ti ase de na ntia ni se ne ya ntena se na ma shada ba wo ho ne ya sa kasa sa me da wase pa Kusi and trauma as Sumenya Manhene, Aduana Piesie Asantamai Benkum, Aduana Chia Brade, Gianna Yanko Passachi, Bama Olsen Som and Sana, Waham, Bama Kuko True for Anaqua, and a Bama Nebamo, Bama, and it was Casaden and Sassina Boar, Aduana Piesie, who could drew a Sumenya, Unusano Qua, the day or dinner honor, and then a 1 man in Chrono as a papa. Or then who or Chikusi and trauma. Aduana Piesie, you ain't na a sin and naswa. And you are no man, penny and no. Oh, yeah, fine. One man can you no man can you na amma. A beer crime, mamma, say you are Yansha, the Guswa, a fay and anana at Sena Pacam, come. And then anna a chum. A fact roman, as she was run about, and so bad, yeah. Mama Cheneboa Quadria, didn't teach action, Mama Santa Mine. The statute this year, Nankaya Drum Sieno, a ho, and I had or then I want to sing Shama Abacapem. Na, watching it for a day, Ama, Mama Cheneboa Quadria, and Kaya Drum, the statute to Sua. Yadi and Yango Chirem, Kawa, I am fear, sir, and I died at Sia.
Santa Twinina and Subena and Fo. Ah, to Hene, Anna Eddie Animal Kind, Anna Abbey. Yada one and watch you sing Shama. Yeah, you know the Hachama man saying, and I will say, Sumena Santa Man so yeah, oh yeah, a Santa Man so. I a Santa Man in a Funuma. Santa Funuma, I want to share a Santa Maya Santa Manina, if you're Sumena Santa Maso, a Jana Piesie, a Jana Busani Nano, you are done, a Jana Piesie, Nananom opinion of you, whatever I will say. Jana Nasa Santa Maso by a Piesie, and I say, a bra, a Santa Mai, near Yanawa and Sumena, a Santa Maso. Nananom be able to talk on crowd to us one. And so many and the crowd, one of the ones on one son, a church, a man, Yanumina, baby, at Nakama. I don't know why I say. So, Yana, when I saw one in one church, come, dear, and you're winning a Piesie. And I'm pa, I Piesie, no, I Piesie, so I said, dear, Piesie, I'm a man, now, or so by any, come. Now you am a say, I'm pa, Yakasa Jana, and Nasa Sumena, and a Jana Piesia, not just say, I am a cratro da, a Trobiera anymore. I don't want to sing myself and I'm going to say, I think we don't do me anymore. I just have fish shammy noir and a fee. Now, who call a Sumena anymore? No, be another catcher will say. I don't know how I took a sin Chama D or then I done a swore. And in the crow, I know one Casadino, a fatana papa, and Puntu, no matter what, and you want to move for crowd yet. Ayaka crabby. So the brother Safan and Thomas, a friend, I dance to Trodre, the dancer said, the deal or dinner honor, the deal in the one number as a papa. Nana and Afano, come. Snapper came one. Yadana Abbey. Santana Atwin and I, so many I am for. Ah, and that's of what I say. So many to him and a dear animal kind. After to run on Sahare. Obako Sabia, one on washer. At this son of Mukai. I didn't know for Cossa. A coco. I didn't put him dear. Abba. I don't know what this son and him. And another Mokai and I come home. I'm Ponia. And I'm a chairman. I don't think to say a quam and now squat and another Monkayana. I can't be it. Yadin and Atata. I don't know. I could jump a cassia. I see. And I'm a for ground funny dear. I don't sort of copra. Who are for that one sampa? Piana Chiabrate. Now, go pass a chair, Gianna, Abusia, and an abbey.
na ni echemu ewo ayiyo no asia akaka krabi na ya de no afsi afri abakamu ama na tena se ayiyo no abobo no pe na ya akaka bai ayiyo no abobo no ne erere mu kaka echabia no ba de no ho tena se echabia de no ba si afri na abakamu na na edi asai anopa afa mamani amani asantama mu dia yanto tona se ya fadi agokra da biarata jana Piesie Juabenmanhene ana wachi kusinchama ana sabai tuna paka kama ana kwachina fa kwana mantuna so fani ana eramu afa aba ahimfie ni ana na achama wiase na ehu ya ma wiase na ehu se ana pa ana ho aye jana Piesie ampa asantama so Juabenmanhene asantama so nyina Piesie ana no asantaba ya santinyina aye aduana abusian ana ma asantama ya santamai aduana abusian ana akotwa asantama adroba bia adroye aduana mo nyina atutu ko ye nyina no Juabenmanhene ana tena se ahya kire akosi se anuano mo nyina anya baabi atena ya no ti ana aduana ana se Juabenmanhene ya kaso no ana wo ye Piesie santama so nyina ya fuma afiwa no me se de hono na nyina ya tie ansa na obi biara e baabi akwakwasua
Kumawumanhene wodi ade afi afe apem ahanko ade asamiensa ekosi aye afe empinu ane ensono mo na yuyu ahyehyɛ so sabre yagusua ade wo ejina mo ewo Kumawu school park yade abrem pomye no ahyehyɛ so ade ama na Nananom wodo pi na aba ayiyo yi ase na Nananom wodo aba ne nyina na yagusua wese na Nananom bi obaba bia no yebepɛ ne din ane kura wodi so hene na yade asom yahwefo ene yetiefo adafo na Nananom a ayiyo si wona so ni na no ebra so a yebɛkyerɛkyerɛ obia de brem ade akyerɛ ma ehu obia aba ho abakɔsam kakra na kyerɛ aba ama yehu amamra ane amane sɛ de asita no kwamamra ni amane de yantoto na se yamfa amamra ni amane eni agokra enti de yennim no ni apemu asekyerɛ ni ade asom yahwefo Kumawu school park yade ba ma so ma do search tasumi no Kumawumanhene onya na ba bi ko ayeyo na ahyehyɛ so amamra ni amanya etwago ewa han esewani ensa wakache ni nyina no wo banya no wa Nananom TV YouTube live like Juabenmanhene shama fofo nhwebi na afo odinche no comment section we subscribe Juabenmanhene famaya wo rescue na so ne WhatsApp number so na ma wetu no WhatsApp no afa so wo audio no de fa so message so de fa so ya kan kan ni nyina ade ama Nananom aba ya si edoso egusua se Nananom aba nyina ne bebe bia din ne ya da somo na adama me mo akwa ba Nananom TV ayo aba che France efe je ka chire aba so na ba ni mi da mi ni ma bia fure me microphone me yo egusua wa ya se egusua se ne Nananom aba ni nyina ankofo aba che nkwama ama Juabenmanhene no asumi aye ka ba hye Nananom aba no adoso abi ane abrem pon eye na ya ka ho asam sha no ya hye so Juabenmanhene sha sana no da kwasiada ajuada bena da bukwada ya wada fiada ene mimini ane ade Juabenmanhene yi na ewie ne da kwakogu na afe no na me ade ma chade na sesum kase na hye so da Juabenmanhene ni na aba na wie ya hwe ne Nananom bi ade twe nkwama afa na obai aho na no ada ma me mo akwa ba Nananom TV me mo akwa ba yeah no ezai e ba chone France Nana Kresen e ba chone na bai na ebai aya asantachi mbogu omahe Nana me bi so chaka bai na ada wone ba ma twere bo akwadua ntama wa ba na yie aro dia oboko wachi kakra amusa fere yaba de kakra na wa ba wai matira na me no ase Asante abrempo eye
chisi kasa kra aw amamra ane amane e kwan so na nananom ayi forever and ados pi bia no yakase e bia edi na ya ya behra ne anya ne nyina ne ya asom to warama samu kutwe na ha dwuma de se de si e kwa afa ya ma me no ma no ma wakita eye nwansu ya behra ne abisa wamo wodi ni adani ade ne nyina asom ya gafo adofo Madika mwanya ntiasi ama me na panama mkita enua yi nyina ka mama ni amane a ye hu kwan nya mama eni ko mama me memo akwa aba Asantemaso TV memo akwa aba me ba chani afro sai e fra me mama comfort awua mama e ba yo ehunu sa mukita eya bambu yi mu asocha ne sai eya asante amane sai ye mahi wu a ye simpuma eya mamre da kuro nu akasa nti na ye enti mo ye tasa eka amamra no eho na mahunu sa hemfo ne bi ba eya no momo bibi kakra ne nyina ka amamra no ho ne nyina ka amamra ne ho ti ye na mo wia so aye kwa aye ba ye kohia ne ye de ato bibi adi enti ano no nananom amanhene nko na mo ye amamra we mo ma obi a na dawro ma obehu se ye na mo wia so aye ya amane no wo ma ye bi ayeje na me chese aye nananom amanhene nko na mo ye amamra we mo ma na sabi obi obafiri mu bia mutimi bia sante hene kra to no a ye yesa e ya amane a e da sante mamu efri tete oduma ko abade sa na tie na papa no mawu esanza ya papa no mawu nti ena ye ni apre edi so manhene wu a sanza ya papa no bi na awu nti no na ye ni apre na ye de ense bo ye yam ni epa bibia di enu nti na ma ya sa ade no ti ya jisika da koto de na edi fita kwala ade o mu na na bia ne ho bu ada eti ya je ya na wu ya ni apre nyina ne ye didi ti ya je enu nti na ya je no wo kra ya nya wo ya de besiu ni aje wo ni problem na mami mi sa ko sa we se amamre we na mo ya aya abusua bi mu ana ade we adan sa abakan ya wo na busua ne ade ti muso da na busua na mutimi fra obi ama ne be dabi yesa wo ya duana ni aba te se o manhene ya wawei na sini ana watimi aye saade we se bi so wonya bia wontimi me krita poma me ya bi da eti ya na kasa nananom enu ti na ma ya ti ye se ya jisika ya di ataduane ati enu ti a eti na nawu a ya da ya kwala ye muana ti na nawu ye muana na nawu ye muana amamra ne amanya etwaguo awo Kumawu asase so no anya asam keto akra amamra ene amanya akwan so no yehunu so ya maame no bi ane papa no bi ekita enua ane yetweba ebisa mu ane wo mudi mu nchemu ade asom ya no dia aka nyina no ebepa mu nchemu ne ade asom te kwaso ane kan ye ho
do say action no one ampe mo to sumieno ana Tepamanhene afei ana Aduana pakamo ababiamo awa ayi ase orana na awofa unso na ni apere sakrodom nimia ana ejano wa ekurei enu ntina asa mamra ne amanya kwanso no otibeba na obejam abusia ani Nananom nyina
kɛseɛ hyira wɔ Jawura why not down quarter now so ada di kumda muna akɔ kukuduro mu na ɔde tete no wɔde ana abusua Miwura muna wo Piesie o mufra wɔde asa na nsuo mu mupɔgye wɔde kyerɛ wɔ soro a na wɔwie ɛkɔ Miwura bɛbɛ ɛnyakane a wosi asu frɛ wo okoa na ɔbɔtuo wɔna aba asante ma agyina Miwura Ajanyani yo, Ajanyani. Dadao.
Shaba Memo Kwabama Santa Masu TV. But I'm a Josu Miniaba. But I have frozen say. We did in an aquam, assume research. Would you, dear, whether Minion is been a back as some papa and a Burma Summa research? I remember power, they may two on one. The Emmy then said, you want a memenda. You will bear my memenda, and I mention your woman memenda. To what the metro on one, Berma Saturday, and I mention me a Saturday. In an apartment, assume research. And you just saw what they were at soon. Now, Yabaya, Yahoo said, motor to take a castle hour from a won't Mubiana. In Chirimuno, and I said, a dance, a chile, a domu baby, the Abaha. Tonight, I sent a dance. I said, so dear, Chile said, I hinema, and I dear toy. It is sad, dear woman in I said, so dear, will be a woman who said, I hinema, there must be this year. Now, ye miss our papa and home about some crowd, bet me I can't say anything. You mean him, oh, Papa, want to say, now, or you're done better, or you could do for. We see Schumann son or ham, and was I asked unto my bearman. Press a wabeti abako sem gakra. Chubu could ya, a kunyana, Berman Smith research in what is so. It's your stress abako sebia. Bemen be near Santi Memu, Kakumu, a hinenqua. Or no kunyana berma, a down. Eti beba pano oyo kukudu for Okun Emma Asantemai any Kumawumanhene. A cow or corn papa corn ya, and yes, I'm going to Aquamia about. Yes, I may can't, dear Betty Agra. Eti, you mean even or can't someone or yo. And Anna Ukura to me and Casa. Nani Dini Modu. Uboni Din assume this year. No be able to say, Kumawumanhene. Eti, beba pano dear. Na, or your bema. Enti, ye miss our papa, ne Nabakosam, the person who know CCIA, a bra, your war no, or my menu papa ding, Kosuku drew here, a bra pain, and a true ya, or the far I could not a diswar. Now, my papa, now a town planning officer. Town planning officer. May the catch them no. Town planning officer. Na Ubidi Adiano. Na better 33 years. No a town planning 1973 no better kunyaso. It would yadia che. Na Oko school so udrechi. We University Tech. Na Oko Prempe College. And I will be tech. Be tech. Na never party no free bompata. And o ma me su free ankase. Edua na busu. O ma me ye frɛ papa Mr. Corey. And o ma me so frɛ na Adu na. Eti be ma so me do search dey minim fa na you no Prempe College. And we beto aso tech university we be no town planning officer. Now, sorry, Ben and Oko. Oko Presby. Let's say Nabako Grass or Koyabe Catkis. Emuna Ahini no. Beto. Now, what are you saying? I don't know Necano and Jesus. I'm man of the door. And Mano Vase Ninianum Emma Ekaho and yet. Now, Emma Power the Bass Associate. You do 15. Edunum no sabe Obiatias. Na and Sunday dem did say ninya na waka no na emfie sen na onu akasa wonya ya wodi free mu. Oh, me ya because I am for no now omunyi ne che. And I'm papa so na yenim se owo beto nsafre ne sisi ya. Abra wo be ko ayare sa wo ne edi nkra so wo kwaba. Ti ye hwe ni mu se ya papa. Ebeba. Ti dabi a you ukua dabi a ye bone. Ukua dabi a ye bone. Te se yan susu sa yan fo owu susu ye papa. O ko ne ho de ono na fro ne ka. E ko e oni edi nkra so wo kwaya de saba. Yeni me se ye papa no ko no waja ye ho.
It will be in fear education 66 years. Nananom so yesay nananom. Nananom de but mean to me and kai sa. Onya na kanso akakra nsa na wo fi. Onya bi. Na kanso apa. Bibi achi aso so ebe sa ba mo na. Yo, edam ase. Eti enuafo mema no panini. Ade asaso a ma no so. So me do such a so me no Kumawumanhene na onya na ba bi kwa. Yade na yoyo som wo yi. Ne ma ana sabre wo no mo etete kata so e wo fom yi. Ne ma aya mako edunum. Wo no mo nyina na etete kata so e ma ekosi e ma so. Sana na ewo ya na nanom ne na kan so no de e kase ya kan a ye nim ne dodo wo no ma do so papa na enya mfinsha adiosensia ansa na otwa na nanom ewo ensia do na enya 66 years ana afro abenya se Kumawumanhene nso no onya mfinsha adiasannan abenya no so ansa na free mu akọ nanom a aba yiyo ase adoso pi yiyo ya hyase na no ada kwase de yi usumi du yi mu afimpino ni du na yi mu du na yi mu ehini mi ne bo so me da atasudu mi ansa ana yiyo ya hyase a ne kwase ada hyase ne du ada so ama na ma konfo mo ba kom eyi akwai su yi mu so ne asadi afi kwa mu ne bana da wa hyase kwa na na mo fa wo afa ekurom at the Jumadia na di mobia hu se bi se ya kwaso ya wada nana mo afa o batakari ana o sade fa krom ana fiens wa fa o batakari kama ana no so sai ade fa krom ana memini ya de aye na pon so nyina hyehyɛ so a nana ma fi achichi ne benche nyina aba baka aduana Piesie ane ne nuana mo ho ama yeye ayidwai na nyame adam ochina kwasie ade na asosum kwasie akoma na so this actually ba bi ko na no for presbya no aye asofukani kra awo aye presby asori no emo abusia eba ayiyo ase adoso na no ma eba doso na bi fra chichire benchaye na eba ayiyo ase amani amani akwanso ya hwe na ye ja sumadu ba ma sumadu search okasumienu a wodi ade fisha ja sanai akwan amani amani akwanso. For Semre, Juabenmanhene, Council of State, the Chairman Council of State, Emma Asantemai, and Assembly, Watieja, Wabata, Ninia, very much in Kumawumanhene, Echi Amanaya Yerada, very much Asimadu Sachi, our Danny Bonkumoso, Abrimpo Ye, Semre, Dasebre, Utu Srebuo, Juabenmanhene, and Achieja, 7 Prediasa, one of those Abba, Sawoba. Na wadi na nimonyam ene atena konya wodwaben ene ne mpatamo nyina aba beta dwumadi nachi aba dwumadi no nso akoboko sede na nanom mo kumawu ene yira barima twene bo akodua ene ne no ya wode no wo chikosi ntirama ene yira wode no kwafo akoto Tepamanhene na agogo hima aduanafo ade ato wona ni nyina no Juabenmanhene na otuo serebo da sebre ono nso aba ene nimonyam aba beta dwumadi nachi ha Asantemase TV koso na hwedwumadi Nana Jamina Dankwa to be sao. Otumfo Abafohene, Onoso Aba Betia, and Nanimonyam, Ababetai, Nera very much in Wakodia, Echi, Amawaye, Yera very much, Assumadu Sachi, Brimpo Ye, Amano Ayabako, Sebre, Trouble Sohene, Nana Jamina Dankwa to be sao.
wɔno ase na yɛ otumfo abɔfo hene ana semre de nana ati adwa a wɔno nso so abepie dwumadie ase asomdwem abra yɛwura barima sumadu sachi obedi ade afiafi ma hankro ene adioso miensa no na wɔda ne bonkum so afimpi no ene nso semre de drɔbɔ so hene ena wo no wɔfo ne no so yɛda mo nyina Boyema Samuel Janfi Sachre and Tepamanhene Santa Hinofa and on to Semre Baba Betri Hanum Asum Junior Brasimo and in Animo Yam Nitumia or what is Suta Atina Kunya and Crow Sisha and Suta Sinina Jera Barima Samuel Janfi Sachre or 2-4 for Precope Semre on also Atianja Ababe Pimu Hanoma Sebi what Animo Yam Abatai Jera Barima Sumadu Sachi Kumawumanhene wada ne bonkum so asomdwem na brempo yie na yeye tini semre de onipa yewu no mfoni so aya santehene wofafo nyina omopani barima Samuel Janfi Sachre Tepamanhene wono ene otumfo prekope ne wofa wi ne mu a enyeye na semre de ohun no mfoni ne so no semre ya hwefo yensa mama kwa bamra Tepamanhene TV amane ne amamre fie yedi ka chem se abrempo yie aya na amamre dodo na eta ba bepiem e wase e de semble de remi sani faso a eye very much ne bo akodua ne wofa prekope eye anenenya ehene ogban benkum so a wono ne wo ye benkum so a eye very much wadoroma anenenya ehene ye friend say no usu echa na usu nana ousu echa obrempon anenenya ehene wone ne nua besro ehene na semre oma ba bepie dwumadi na ti aba bebo barima achidom ama waye ne nua barima asumadu sachi abempo yie enti ne wafa ase prakope na eda fom no ne wafa ase prakope na eda fom no enti semre na ousu echa obrempon ne wafa ase na de wapie mu hanam a waba be ye no abrempon yie dada ma se samohwe Asantemaso TV Bodoma se hene ai ofre kumawu anase bodoma se de ona ntimpo enu meet mienu bodoma se hene na ododo ne kakra na entumi ama ne sia na mu eye ne fahene kumawu ne fahene ne sia na mu ana semre bafo atachire boa kwantumi ama ti semre na kwamu hene ana semre de nana akwam ababe kinam e de ama sebe eye kumawu ne fahene ani sia na mu na semre ohunu wonfoni ne so no amane ani amamefie bomode so subscribe channel no ahye dwumadie no ama foforo so nyina anya bi
Asantema so TV. Yes, so Mosompa.